She inside here. What take up ebla? Why? What is my echo? Bra. Why? If you have sense some song on so why? Hey. Austin. Yes. And then because we need so she inside. Oh, let me see inside. Come on. Go back. Aye. Adai. I know the only more match no. Me say me ba home. And me feel say me ba home. Home nye. I don't know home nye. Home nye. Home nye sase. Me de yenko. Ah. Wo de come ba ko. Ah, wo de come ba. Jega. Come ba. Oh. Ah, Jesse. Now Fred that's so ba no. Ah? Madam for you then oh. Asema ato no. Adai. Me fa obi o pa akoso. Me hwese taxi driver bi me de mama ska ase wadam fi kasa insi so. Ti me ho yan am sister mi ni no. Anyo never hosting we. Na mpake e. Wa buru se sram. Me ba na me ja ne to veranda mo mi pie kura mi nim so wada. Wa buru se sram. Maka che me so oba de wo pie a eni kwan se wo bosa ha. Sister ya men no man. E was one no but no limits. Amen no man sasa. What the veranda? Hey. Ayi. Akwasi manu bi. O se friend akwasi manu. Enti wo de ne ba wo on the foul bag no. Me ma ne da no ha o. When round them on. Debi. O ha me ma bona tranka. Me pie na o me de ahia we. Se me kudalo wo nti. O se ko ne ho no. Na unko fie. O debi. If you run on any more. Debi na se fie ra won nanim ho no ma en say hwe. Okay. Ba jiga also o bai we ndware no. When round ba de u dware o ba say. Me ba na me ma on se me veranda mo no. Me de ade se ho. Na on request me na me akra na me ma me. Na so ohun no wa boda ho no. Sister, I wa boda ho a me ni na bia ohun be yi. Good afternoon. Mama na mo here dey. Dey na nkopon ase. Nko ba bi on. Na eye. Oh, uba na obi gina ho no ma ba je komo na boso. Jiga na why madam free papa. Sister. Oh, me ba o wakasa. Sister. Metie. Sister. Se eno an me se ba me go penso. Sister. O so ko enu aboda hin. Sister nche ye nkomo. Why? Utie. Na ni wa na wo cheche so why you good Samaritan say. Edu adam fo na ni ma se a. Na ye da na se. Ye da wa se. Austin. Yeah. Ya kuti wachi. Kuti wachi. Bra utime ko why? Hey, muti fie obi ka asema no ma no de dem sa. Na da me no unji mi dia me se ka. Be so why ye papa nti ye nyina ye ka ho ne ya da na se. What ya say? Wo da me ko face. Austin. Jega enya ni style be. Na maka ne tie baako. Ne ka ne tie baako. Style be na enya. Betna ka ne tie baako atum pa ma na de makon kan de. Na wo hu ka ne ka ba ne tie baako atu a wo koda. Pepe. Wo hu ka ne tie baako atu a wo koda. Ka ne tie pa baako asai. Na wo de makon kan na akogya me kwa mu de mahunu se ne tie baako nye. Asesa pasinya se aboso. Kotie wachi na wo me cheche wasem ni se ma cheche wo mu. Ana me chiro mu no. Se de wo se kotie wachi. Jega jina he wa ye madam for ne papa. Sister, me mpade a me ye obi a. Uti enyeje ho. So ba obeti wachi. Se wa ye ne papa. Wo se wadamfo no, chiga ye ne papa. Meboa. Ana me chese me fa ka ne tai ba akonye. Na okogya me kwa mu ankra kwa so de. Me fa de ne tai si nyina ye. Na odima kudu. Wo tai ba akonye osesa pasinya sa boso. Ya obo crash. Bra, ene opa osusu no ya totaya enade apiepiem. Why? Atembia ebeboa. Eye hu ne wo ye o. Siti ba. Ene osu de no wokasa hoko. Me de makacho me say eye hu ne wo ye. Dabi tie. Oh. Austin tie na enje nya maso ana. Owa, obi shia me ose me alefo. Pase ma na ne me da sa. Me no ombeda. So me no ombeda sa. Ajudin. Gi wo de. We are see one moment one ba me kama sa. Ana Austin. Me bye. Ne mu nyina ombeda sa.
Franca. What's Ana eu bubu nso na yeden. Me bu nso aja. Oh ya we say enso for ne met come me bubu akwashi agugu bottle. Guy no be bubu nso ma me say obeba. We o ha ho ayeden. Me say asemi ye me na. Yes. Can you imagine say the last time na me wo ho na Angie's ge ye omoti e chei. E ba me ho atade e hye me wo say na danfo no ne tene dia. The last time so me nam kromo enye fie ha biemu e krom. Two ladies been so atade e hye me no. E ye omode a. I don't know ya se. Eno ni na no. Ah. E ka danki e bo ma bontina wo matade e hye me. Serious. Me boy akoto atade dia bre me no. Me shia girls bi o mo se omode a. Ba atoso ba akon, atoso mienu. Minim se dia hye me kura me se adru e be ka se dia. Hey, ma dwen ho amenti ase. Enti ma busa age ba ko se da bi o na krom ya. Store atade no, ya bo mani papa akon. Ken ka chem se ono na atade no hu gina mu. Enti ene de na so sister, menya sa. na ba akokra de o sei o de achi ne na ahye ne so. E ma ge ne twetwe mach. Enim go ase pa. Oh, what are one of the mam? Anya me guy ne de mam. Some me guy de bremi. Ono ye shopping na no ayi album no de aba. Asemo na ado de ase e boy bra. Ah, me be ma na de brem so be ma na de brem. O boy na friend say. Ah, na me boy din de me kan chose gay way pa. So janka kan ne ye hu solving no. Obi so na kan. Na fe adwuma kokodi no. 2 plus 2. Me fe adwuma ndi nanka. Be see ye hu. Ase 2 plus 2 na ye 4 nanka ye hu ba bia. E free ba. Emfa. Me boy din pa de emfa. Amen. Na wo boy never ne say. Me momu die no krani. Me ma de se me bombo edin. Ana me nkyire mpo se me ne wonam. Ana se me ne nam fo ni bibia na me hyambo ya me twam. Me do fi ama friend no dey sorry se me hu me twam. Me nji ni penny. Ah, say ne na ye nji ye hu. Me nji ni penny se ba sam ne de ye me na. Enti miss. Okay, enyi ni say. Ono boy nkasa. Me so nim de be kasa. Ko se enyi na say ya fa adwene bom. Ya da na enyi afọ krawi. Ti me ne kasa. Cause I don't Ana your boys na ya akronfo. There be me guy na so de ono obi ade. Me guy na me guy wo we aye den. Gentle so. Ah. Na hu no front me on fa kran so ni sese bi wo wi ade. Ah. It's no. Ya okay, e bi nso a. On se de yetimi wi afon ekoton ma boys no. Na boys nso aton. Na ma ye no. Onyi ni center no motonefo. Obi na wi ade bre wo. Me guy yi o de beba ni atoso kama na ehye nice robem. Mebusa no so auto free boutique. Enti ese den na okokofo obi atade de bre me. Ade we de e men na menua. E men na papa. Consent me ma say and am for mienu. Your boys nso e de ade bre na ade chia na ye pae se abi wi ade. Ana menua yenko guy no ni enko busa na ba okoto free. Ene nke ni kan ko wo mo guy no. Da bi yenko wo. Me de me menji ni pen di senti yenko wo. Ene enyan ko. Ai Etua yenko ho se twedwem. Ti say no. O de enye ni say, o de wa kwa wo boy o. Woni ne nkasa mfa ho. Misuma comedy we na be hia ne aka. Se o de mama me nko nho no. Mi bu so na wo dina ya twetwe. O ba member ka bi no. Madam Member ka bi no. Na mtu member ka bi no. Yo. Mi bu wie na be ka bi no ma bu ube hu tuma me di. So sa o bottle no ma mu bi bi nche no. Okay.